Nnwom 47. Aman nyinaa, mommɔ mo nsam. Momfa anigye ahuro mmɔ ose mma Onyankopɔn. Na Awurade a ɔwɔ sorosoro no ho yɛ hu. Ɔyɛ ɔhenkɛseɛ asase nyinaa so. Ɔbrɛ aman ase de hyɛ yɛn ase, na ɔde nkurɔfoɔ hyɛ yɛn nan ase. Oyi yɛn apɛgyadeɛ ma yɛn, Yakob a ɔdɔ no no animuonyam. Onyankopɔn de anigye ahuro kɔ ɔsoro. Awurade de totorobɛnto gyegyeɛ kɔ. Monto Nyankopɔn dwom, monto ayɛyie dwom. Monto dwom ma yɛn hene, monto ayɛyie dwom. Na Onyankopɔn ne asase nyinaa so hene. Mommɔ sankuo nto nnweneho dwom. Onyankopɔn di amanaman so hene. Onyankopɔn te n'ahengua kronkron so. Aman ahene boaboa wɔn ho ano. Abraham Nyankopɔn man. Na asase so akyɛm wɔ Onyankopɔn, wama ne so kɛse.